ebe kama ede ama wo ewo pharmacy ewo chemical shop ene emiaye ahodo a yeton aduro bia okwa oso pe cancer mixture ebetumi aboa ama ubi bia aye kama ede ama enti no yenhye no nso sa yemfa ema okay secretary mesan ema akwa ababiem na enti sesei ohwa edintwere no obeka se nipa binum a omo ade omo pe eye sa na ema se omo twe na exercise book no masi ni nyina no a sesei obetime di adanse se bibia da ne kwan mu se ye obi atwere no album na document a party mpanifo de bae Owoahene before your former conscience executive kura your press conference no kura na ya stop bibia ntina eni ho sa eno ne na enam so ameka se bedi omo ho ye akakra na de bibia ahyase na omo ye start exercise no process no na ya tete exercise books akokoko so baby ntina say be avoid the tension na chaos ni ade ni ntino ya chepe na ya hwe na ya stop must stop nti ya npo de omujaye ache omujaye ache opani na we chief executive officer ye be kan so na ye secretary edema party no ewo entemu ha reorganization process no kosen me bisa say because o hwe party ai water kwanso ayemu na amanfo fra omo kan bebre we ayi say kama ayi say abufuo ewo party no mu bebre sa na mu hunu no ana mu so mu hunu ne san Owoahene de meje wo de wo kan atum because a contest enso enti obia no ayi say ni interest nti no ebia onte wo de ase sane ebia obi so nti obi so ne de ase no na memeji eya na de bia memeka se sa reorganization na kasa ne de me hu de se agise ebia to constituency level no ya ye ni hina awie sana nya sa Owoahene wo hwe de akosi a started from presidential primaries no and wo misa na ye de koi hwe registration no kura no de edeba woko kan bibi chiro bi sisi akura onje wundi bi kura so de wudin atoso na ono akọ creative problem no kura no de wudin kura atoso se wo panyin no kura na ebia wadi bone na nti sa nti we hina na wo ho no megidi se yen so mpanyinfo no ye behwe adiye atoye de guidelines na kafa process no nyina no yen so ye bedi so na ya make sure so obia so a ono so wo ho akwanya se ono so ma asomdwe ebeba ade enim no ye behwe na ya ye na kakra na me te say they are making me gidi say after bia constituency elections no eno mom na senior mpanyfo awo plans say ye beka ye hina ye ho abom na ya move forward no me gidi say free ho na be free ase kese na sesi ade ye hu ne say ne de kakra no ebesisi but mpanyfo so ye be try say ye besisi ano bebre na ano kwan Usha diena mpanimfo mo ye meka nye takwanso ayemu anko apese amanfo de sa charge na bo MPP the whole Ghana mo amwo executive positions no say eya na makodi we yachi eya na makodi we yachi eya na makodi we yachi ntino mo na mo create faction no ede eba omuhu senka mo no amoye executives ne de nka mo ti say referee kamu de mu begina akire wo support kura ewo utim ada obekwa akoto aba no ona onim ba bia beto aba akọ saa nema na omo se mo ye no mo ana mo ema saa confusion no ede eba omo kasa wo as executive member no obeje atom Owoahene nyama bi wo hokra me nkyira ha na me deny se ebi ade wo kire enya saa netie ekisa okay now say ye can executive ye hina ye hwe party no so wo hwe structure na didi so de but ye hina no ye executive from polling station electoral area coordinators and constituency executives ade a memeji tumpa say obia obia taking side obia so ewo interest ewo ni nimpa wo support no nti wo hwe a te say de wo kan achi na bia ni ho na mom no
ebi te se me amiti ha sei ebi obi ogina nchen betumi hu bebi a me free but me dey me declare me support okay emfa nko bebi a but ye wo bebre na so a omo de hu se aha ena omo gina pa se omo de ehwa na omo declare omo ka bibia nje me de ebi obi be hu bebi a me gina enye den ya even JFK mpo ye be hu bebi ye binum be hu bebi a ogina but say wontumi emba public emeka so me support we there me gidi say ye ntumi target ni bebre wo ye na dwuma so oye party executive na momu no edwuru ho a nimpa na so no say ni interest no e wo ho obeto abani bi nti ti say de wo kan ye normal okay right nti utie nkomodi na akoye say party na hoden e ba fom party no mu abasa mu ago ni nyina ye menteme ho ase abufuo akayo saa nneema nketenkete no ene ma ebaaye enti nkugo ye chi ena mo pese mo sori biem mo chi tayefo a ye beka se grassroots na wo mo ta wo mo chi no de na mo adwen ewo wo mo eho because bi kan se no mo mere yo mu no NDC a ye mo opponent o mo take advantage of mo mere ye na o mo no de ayeden de ahye omo ho den ti mo anhwe ya mo bewie na mo dom anka ese ta mo chi no na o mo akodi ho fi se mo kura mpanifo no party no kura mu ndwo obi aso pe ba bi a eho edwo reorganization dey na mo adwen e fa mo grassroots ho e wo takwa nso aye mu ha takwa nso aye mi ha ye mu bu no ma ye mpanifo de all the time no ye hwe efefe bi mo ye presidential primaries say na wo ba bi a obia ewa o support na ye wie no Dr. Mahmoud Bawumia edi nkunim nti ye mubi no no papa ne di nkunim wie no obia na oni na fa abra na primaries campaign ekoso no ya try say ye ni bi mu akasa say eye MPP ena call primaries enye political parties ena call ye MPP nti no constitution no so makwan nti obia so tumi adwane obia opese o support no na ye wi a ese ye hina no ye kan ye bo ye homodin se ye be kan ye ho abo nti ano so ye kasa bi a ye ne bi mu e kasa na ya na enye social media so adwuma na nkasa no e wo fom nti no bebre na eye yen constituency executive no ye no mo kasa na won se nye obia so na be ma ne ho kwan ama watie wasem de wo pese wo kan de kire no no enu nti na me ka se me mom de me gidi se no be baso a age se ye wie process yi hina kwakosi constituency election no level no ansana ebia yetumi ehu de ye hwehwe na ankasa ha beti ne hina mu so no ye ntwen na me kan ya fefre bebre na no mo during that time no mo any doctor afano ya frefre omo mpanyinfo leaders ne ne omo akasa so omo hwe na omo so ntwe omo achitafo no enfamla omo mukura no ebi mu wo ho a omo so na omo bom ho moden ye mu bi no so yetumi efrefre omo sa me no kasa yeguso a ye ha se eye kasa nti ene omo kasa nti megidi se ebeyeyi na eba ne seidi a on se sa na obehu no ha obi wo ho a onte de wo kana ase na mom ye wie ne ya wie internal works ni hina elections ni hina ya wie ni hina dia megidi se ye hina se ya MPP busuakuo a ya te ya party no ase ya party constitution no party ni sentire a ya dom MPP no ya te ase nko ade a megidi se se ye wie a ye hina so ya te ase ne ya ka ho ya kan ya bom secretary mimisa bio ewo ha eno na menhwe nokuremu ohwa MPP sadia na ne ho ya akono ene MPP da so tesa MPP ye attractive in the reorganization process ebetima atwe dom asan aba MPP mu MPP da so ye attractive na MPP say ye free abamu kra nche na party no so di nkugu sa eya bibisa no de obehuhu ne sa say ye NDC say ye MPP party no ye di nkugu enya nche bebre enti no ebi wo ho no mo a eya odie nketenkete bi wo ho ebe kokoso nti se ye wie ye internal
elections hina wie na fi ye de message no ye de ko ehɔ ne ye ne yankɔfo no akyerɛkyerɛ mu e de akyerɛ omu ye ya because obi kura be na adwen sɛ o ye constituency executive kura na ma ye di nkuguo nti no ebia enu nti mempɛ wo mu asɛm obi nso bɛka sɛ ebia ye candidate bi a na odi anim na ɔno so ne modern bo anso ani a enam so ye di nkuguo obi a wɔ ne dia ɔno ɛwɔ na adwene mu a ɔno so ɔdwene fa bɛni hina mu no ɛna mɛka sɛ agye sɛ yɛkɔ aseɛ hɔ deɛ ɔnte aseɛ deɛ ɔno na adwene mu no so ebia executive bi na ma yɛdi nkuguo no wo kyerɛkyerɛ mu yɛ ya ebia ɔbɛte aseɛ ɔna hu sɛ ɛnyɛ executive nko a wɔaso na wo aseɛ hɔ no yɛhina no na kɛse yɛbɔ yɛ ho mmɔden na yɛhina yɛ ma party nti saa nkuguo no ɛde yawdie ketenketi bi ɛde aba yɛte aseɛ aba ni hina no yɛkɔ yɛnim yɛbɛhwɛ na ya resolve ni hina nti adesua bɛn na MPP as a political party a mo takwansoayem mosua ɛde afiri nkugu a wo kan ho asɛm yi mu lessons bɛn na mosua afiri naano defeat amudi ye ɛwɔ takwansoayem ha yɛsua bibi bebree na kasa so bebree wɔ hɔ a yɛbɛka de akyerɛ ekitafo no kura nyame anim ɛyɛ na nsɛm bi wɔ hɔ kura menka na mempɛsɛ mɛka no radio so betaduru baabi so a akɔyɛ nimpa ho adwumayɛ wanka anhwe ya obi na adwen ni so wo kura na wama yɛlusu election ɔhu sɛ 2020 election na MPP yɛkɔ takwansoayem ndidi sɛ baabi bebree hɔ nso a ebi esisi hɔ saa na takwansoayem deɛ on say independent candidate no eba be share yemu ema yemu bi mu e kasa bibire say yenya hwe yie eno no wie ye no na che say eno na che ye vote ni mu a na enye ketwa na ade ye vote no nyame ko na eboa ya yetumi enwini ye saa na 2024 so eno so ekọ so saa enti na wo hwa say obia edi akiri ema yekudi independent no achia nka menji ni se nka MPP party kura no nka ebe hoho e wotakwa but enye si awie nje ya na me kura no na me pɛ ne se wo a wo so kokodi achiri ema ye vote so teye no wo blame a na wa so blame so ho bi ha nti ye mfa blame no mfa ma ba akofo so ono a di ye nim nti ono a ye panyin nti enema ye di nkuguo ewo takwansoayem ya no kura nyame ani saa vote na independent candidate ni nyaye no na metumi aka say more than 80% of MPP's vote na ekokodi independent candidate na enye ono a nti yenim sabe yempanyimfo ya na no mo ye press conference almost all of them omu hina no na omu di independent candidate no echi a nka yentu saa na mo na nka beboa nti sesi ya no ntra meka so omu ayempanyimfo nti no mempese Umeka okay. Ebetia wo mo nti se ye hina ya ti ase ne ye correct saa mistake se ye hina ya ye na megidi se MPP takwanso ye mebesen afa ne ntoma poefra leadership ben what kind of leadership and na current situation MPP wo mo takwanso ye mo han mu hia leadership ben leadership oze leadership ne de takwansoayem no kura nyame anim ne se no kura nyame anim em se leaders ne bi abakọ na wohwe omo anani omo ye press conference right time omo ye constituency executives no ye mo benum ne polling station chairman coordinators so for high wo ye boa wo mo pa ye no kura pa ye support wo mo adwuma no ekọ so nti won se wo hwe ya maame gifty former MP ne time na nche se nne right na social media kura eni ho right ya maame gifty time na radio stations kura water kura na yesen se bia meka ya fi na bi bekeka ho kura no kura na endorse bebre but dynamite any radio station na enye common kura se de bia no beti so bi kura efre radio so serial chorus ni na enye common sa nti ne samre no na nyama bebre wo ho no mo a entumi enkwa abonten te se de ene ekwa abonten but ye mu bi mu ani ye wo grounds no anya ye polling station chairman ne coordinators former coordinators no ye adwumaden wo grounds e de boa
yempanyimfo at that time no na omo was ntim me mom no nna me hu ne say at that time no omo amra adwuma no ho bebre party adwuma de ye den but say kwachitafo a omo ta wachi ebo am adwuma akoso no so omo anya adwuma no difficult amawa me gidi say ma adwuma no so no ekoyi na ye time no meka say ye nya ne sa challenger e bae no na ye so ye hwe so senia ye somen e de support ye mpanyimfo bi no nka ye behu so se o ebi mo so cause party amanyasem enye ni hina na mojo sa o free tete a omote MPP ni NDC ba bia enjoda aha but ye mu bi no mo no ejuru ba bia ne ye de yaudie ne nsem bia de to nche ye personal problems bi ni ade ne ye de to nche we yati amena so we ya ye mesi no at that time na me no wo kasa ne ye de ni hina to nche na esono kokroko no ano na ya de ni hina no ewo so ntini ya behwe se nka saa na ebekọ beti ne no ye hu ne se nti no ye wi a wo kura no bia wo nya good leader so na bia nya wo na waye o ebi mo aye adwuma no difficult e de amount e ma che se adwuma na ba ye den nema be na wo mo ye a e ma adwuma no ye den ma mo executives no on se na make bibi se first na social media kura ni eni ho ye kan ya asem e wo dem ye strategies hina no na ye community a MPP ho na ye discuss but enne obehu an say obi kura no asama emfa wo hu kura no da kwa to social media na wo di atem ye mu bi so no sabe Owoahene ye buade o no correct ye mu bi no buade papa ye de ebuo na ye di frase ye do Sompa party ye de bua ye mpanyinfo na ye respect pa ye mu bi mo na besi ne kura no ya da so awo sa respect no e wo ho nti na anya ni hina na ye fine to say the maka no but ni hina mu no na ye som party no eyie pa nti de me kakra me kan say ya ye hina ya yemfom so a ye koye ni mu no a ye hihye ya party ni biom no ye mfa ye differences hina ye mfa nto nchen say me no wo personal issue a enye party no emu na ye de beba abegu party no so ye mfa nto nchen ye ya party adwuma wie na se ye dwuru fia na se woni me wo personal problem bi a ho no woni me enka no personal but se me no e wo party ni mu a na no nkire se ye de ho no hina na ye de kogu party no so na enyama bi so abie ye ni e wo constituency mu ha se ye koye ni mu no obia ntumi fiti prakope na mama meka so me ye esono ba nti na ho ano wa qualify se so obabedi panyin bi obabedi ade nanim na se wo kra na wo de constitution no beto ho na wa kire so nya sa na ade ne ti a na wo so akwakoye enemy nti ade be chi na edida radio so na edida social media ni yetwa eno no ha party na aka se nti ye besere party no constitution no menje ni so obi be ye bibia eni constitution ni mu nti se ye de constitution ni ye adwuma ye hina no ma ye nka no kure ye mfa no kure na ye mfa nye adwuma no nti ni nyina no se wo ye kuoba na se kuo no mra ye de ye adwuma na how na enu nti okasa obetwintware obi akwan mu a na kire se run it down to discipline die na be ma discipline aye adwuma kese pa wo MPP mu Tarkwa nso aye mi ha se enyama bebre wo ho a ye kra no eya ye mfa constitution no kra no enye adwuma ewo enya sa nka mre wo mu no say ye wo disciplinary committee so ewo ho ye wo ye council of elders ewo ho ye wo patrons ewo ho mu hina no eta party na ti bibia ni a ye call mu nchen ni ya report e de ama wo mo na Tarkwa ha no akwakoye bibi say so bia ye ade a enye na emra emma kwan se bia ese ye twe nimpa na so no obehu de bekoso Tarkwa ha nimpa da sene nimpa se ade we ye nimpa ya ye ide etia party mra enti no onya de wa no kokobo so se krim na asema ba ha enti anu enti no ya ye ne so ya ne ye paniye ye mpese tension si bekoso kiosk bi ni ade bekokoso enti eya na bebre na ne ye bu ye ni aguso enya sa eye adwuma hwe ye ko presidential primacy se omo de emra bi bai na wo constitution ni mu dada
say obi a wa forfeit ne membership no enye say oye delegate biom right nti no constituency bia no enhwe mfa sa list and bla with evidence takon shayem em say ye the 7 and ye the koy honorable judge Mekuduka no woni ha ote ya pe say list a ye de akọ region a ye forfeited members no ehwa no frɛ ye say ye withdraw sa forfeited members nti won say nhihye ya ene mra wo ho no kura no takwa de ye ntumi afanya adwuma but me chire na shama almost about 140 lists of forfeiters e de akose ye nyi omu nyina din emfiri abom no mu ye kọ regional level no ye hui constituency bia e de bi ba but takwanso ayem de ye de e de free mu na kan ye bone because e can requirement no ho but takwa senia sese ye nema bi wa ha no kura nyame anim wo be wie kura no wanya wo bi a o tie asem na se nim se de wo ka no de ye ne ye no kura pa but obokwa ko gina ba bi na wa ka setia in a different way nti ehwa no so ma adwuma no eye den nti ye ko ye nim no megidi se ye wie internal elections ni hina wie a orientation wo ho pa ye communications so ekoso yie na ye chekire niema mu na obi a tie ase hu se party no nhihye wo ho na mra so wo ho no ma edwuru ba bi na mra no eye adwuma mra no eye adwuma edwuru ba bi party no grant amnesty so obi a party no a suspending ni bia no young grant amnesty manimpa no ansamra nti no nationwide no mpanyfo eye na sama amakwan mo bia aba but eso no say obi akodwan ni independent eno no party no constitution no making it clear say wa no wujai MPP no na wukọ independent and now so say any other party apart from MPP now automatically no one kasa wa forfeit o membership right dada nti eno ne sa no eno no enye amnesty asam wa wo ma ho kwan se wa ba na ye beje o ye na obeye adwuma na the party na kasa suspending no eno mom na ye be ma amnesty em wa ba nti sunsun nti oba hu se obi akọ independent se wo ba o se age se yen ye frɛ no yes ye frɛ no se wo ma ho kwan a na ye beje o but yen ni hina so na yen so ye be frɛ wa nkasa so no wo betumi ama ho kwan so me kwai na mom no maba ye no be ye adwuma me da secretary ma me hwese me nya frɛfo mienu miensa bi wo ha na afi me bre na so me osima be num wo manim na mapon 0546 618774 0546 618774 0260196062. Good morning. Good morning, Owoahene. Yes, sir. Kwame Kwachi. Yeah, fantastic, Owoahene. Me da se maminti utaw me bre no kopa. Secretary Wakasa. No, Wakasa mi no say. Kama na Mr. Anobamo na mo so ye youth organizer or police station. Mo buama constituency ni ekoso. Right. Na omo baaye no mo so be ye constituency no. Omo e ma police station ni e basasa no. It's almost a police station. Police station. Yeah, I say good morning. Good morning, Owoahene Acheampong. Yes, sir. Agency. Yo, Owoahene, Yamisho Bebe, with my way. Now, Medical can the Takwan so me ade MPP abano on my phone. What from Takwa because yes, former MP. I quite nam do the father power Takwan so Myanmar. Owoahene 2020 you be out Takwa be hui. The two pa be so. Papa ya kwa de Takwa bana me so de. MP Honorable Duka de Mr. Pa on too big. So two media on farm movie now on blast on the party be gina tum party. Yeah, that say yemfa obi foforo 0546618774 na wabo ewrem ode wonso ode kakra ebe ka ho na yakọ. Good morning. Good morning, why? Yes, sir. Udi ni baby akasafi. Oh, brother, Kibi. Me da se omira maminti wa no pay. Yeah. Me treasure. Agency. Okay. Yeah. Aya. Papa na to no. Meaning against you bia o. Omonti fo. Ko grounds. Omonti bia ko. Papa. No ma akoso omo party ni mo no. Brother. E kaso ye kan. Yeah, nipa be ye bi. Wa be ni. Right. Ti se be ya. Mom so mo pay be ya. We want sabe.
can't some of them. Luka, come about MC is a very good man. All pay MP, office workers. On 2 years, the Sumiswami and 2 years pay. But come here, you've got a two about men's vote and for 2 of the radio for a Adam. I see, you're not brisker. So, who come to me as a young Katasa? Yeah, that's it. Good morning. Hello, good morning. Okay, or no, and you know, I am for good morning. Good morning. Would any baby Alcasafi? Uncle Pianquabedi. Medas open him into tell Yanko. I mean, my only a friend of party said, young there. The man, when any the way, oh, there, your supporters. Because a near to which were there, a bear fight with the empty to man. Then I'll bring a bit of a campaign manager, another obey campaign yard in a month of when you are with a 80. Okay, went to me, and you know, Yamfa, Medinisi Secretary, what you have for no cacra. For what some idea we crack from Nayanko. Oh, yes, sir. I'm some Macassa Baby. Because na ya mfum so na mom ye koye nim no ye behwe se ye be correct ye mfum so a ya ye emse mekan na ma chekire mfum so no be bi mu free ne de bi ye hina ma chekire mu ti megidi se ya ye tie no asopam no ye be hu se anya de bia na asem dada no se ye de to ye ho so se dwuba bia se ye de to ye chi ye se ye brother party ne foforo dia sa na se ye do ti asem no atwamu a yemani twam nko ya party no so emra wo mu emra wo mu no ensi obia kwan registration kura se aye ne se obi ya NDC kura na se nne wa be ya MPP kura ya ntwero ne din takwan so ayem so far ye nyanti be bia se obi kwa akotwero ne din a obi a prevent ne se mama ne ntwero ne din na side book ho asem so no atwam dadada se ye nyanti biom but mama fa kwanyen kan asem we 30 seconds na yen come braso mrante bia tuom ho asi ho a entire electoral area say rounds registration ye no na adwuru so obehu se bi mu akwa ho so dachi bia no ye bia nomination ai bia meko youth organizer meko secretary meko this position na eho na wakwa kugina ho na oye campaign na se ohofo ni bi kwaka so eho the time so pe na dani akasa kwaso a ya tete report ni bi na we mu hina kwaso na se eye kiosk wo ho a obo nso mo da ba be hye ye mu bi obi kura tumi kwaje register na ye dia ba se ye fan register ye members so no na watetim ebi asi wo chichire a ni hina ya te ho asem nti de be sere ne se omunyai na eba ne sa ono na wakwa akokọ so sa no owie ono kura betwa no ho akwa gina social media so aka se tie panyin a ye de adwuma so sa enie ya nipa no koye no ho me pese mabo ne din wa entwa yie kura na emmoa process me da say nti ye besere omo obi emfa bibia ya odie ni bibia